say baby ya bedru asoman ensusuye bi afrase eba se ebeyi a yene yankase ya sante kasa ya yididi dwuma no enu mom na yemfa nya dwuma na emwa wo man Ghana obi kase ya wonim de ewo kasa mu ene ne mfiafia ho baby ya bedru no enema kosa ebeboa anase ye wo kwan twa stela medawasi didin kanu na emum yesi achia ne mu ye yesa kasebo nyina de asem na chede yesi ase boss anu mu ho dawru no enye ne o enye ne ache se kasa nyankopon o twedi ampon bia ma nipa bia no enka won panya adwuma na no na beboa na ya tran ho na se nei saa adwene na san baby mu a me se ne kwan so no enti amra kra ebeboa pa wonu se enema bia asoman mfie aduosia ne yakire yentimi nyeye no se ya sante kasa ne bamu a yebetimi ma ye ho bere ben yebetimi de yensa si yebo se yebetumi aye with our local language. Oh, se nipa nyina ka bomba ko se omo de kasa ko ya dia kontem min kasenti osoboa ma men chi ore kakra bi o che konkoni emre bi omo yo maji so besi Tower of Babel Nimrod more time onyankopon bo so bo afase no wan kase obekum Nimrod eno wan kase obema abansoro na wo musie no obedwiregu se na nko otumi nyame otumi kase se musi abansoro abasoro enem beto blogger biasa ade betema wan papa bade mu blogger biasa ni na atu ade cha monto oha ade betema ma boko baba blog oha ni na atu ana se nkenya ko beka se oh mekura no de meyedi mo mpenfo amudi ani mu no ade nkyira nko bia kura no magine nko afeni nsem enso wan kasa de o kan ne se yense se nipa ne kasa mini sa otwedi ampon a onim wiase no manyina hu se se wo pese wo mani pe bi mu tie na wo pese wo bekama wo mabomu a se samo kasa we kwa na se ketim hunu right from the beginning se sa sumo yo twere mu no se nipa nyina nya kasa ba ko ne ye kan ebeboa mampuntuo abo manu yanka bi ma menka bi na yede ye adwuma no aboa yen kwan bi so ama yatimi ya yibibi de afiri ho ana bato bredim yaka bi ma menka bi na yede ye adwuma no se morofo no bedi yen so nam so ma yete niema bi ase a afei yeda ne yen tachere makofa won kasa yede anwere wo man no abedum pempenso ye gira sesi ai no wohwa aboa yen wo kwan bi so ana amoa yen se me de madwene to pom na mayi wasom ya no ama san etia ndaka sa amoa yen ana min chemu de ntia wala roma me beje ho pa all right yen hwe ne se obi aka se de bia me tena radio ho na mi tie so mo ka se o se o de brofo kasa no e ka asam no a nipa no do na ntia se yo ebe sin de kwan pa ye se brofo kasa na Ghana ha ye ken madam go ni ba be fra ye di de nkoma no se wo kokom to ko ta de o ka brofo bi antia se lenso oba Ghana no ne aka chere se Ghana ye kasa ye kan brofo on se adie techne se ye de brofo na ye kire wo man no so brofo kro no ano e fa kakra bi letie dodo no ante enti woni nipa enam woni nipa isan na wo de kasa won tiase e na edi ne so na ade kire no no e bere na sa wo man no ya so kwa ka won tiase ye we o ka se ye nyina ye behia ye nkonko ye communal labor nipa no ye no communal labor asena dwumi na kese ne mo so ka ne no no kom kasa twi se ye koye pasafu dwuma eye dwuma na ye koye nti wo ba afa no mo nyina bra ye koye dwuma emfifire betewo enti ye boa ho na dwuma na ye koye eno no ebeko na sumu ne na dwiri mo kase ye che communal labor ono no labor no kwa won ti ase minu de bi ati labor na se wo dwuma ba do no kwa no bia na ne sa labor na wo ka it is all will be kasa etiti obi a no obi so hawa obese wo kasa ori ka se wo kasa wa wieu enti se ya ndi kan fa ya yo man mu kasa no ni yekofa buruni kasa ne de amoye kwan bia na wadaroma saa de we enya nsunsanso ya brabo a ye boso pa because e bia wo kọ e bia private schools bia ya tro ho se men ka brofo
anase men ka sante kasa e wo school nanim enti uwura school na mu no ye de kan yi bibi de afiri wadwene mu dada se enka sante kasa e wo school mu ho enti ne sa akoda wie school kura na se dia wo twa abrofo no na mom wan pass twi no ye sege se wo san akotworo obi nso wo se ma pass twi ma pass brofo na metifie na saa niema we nyina no ba bi ya beduru sesia no wo hwe edam dia ede dien asoman no a ye betima ye hu bibi going forward no ye betumi pa ye betumi if you say wo ba ayi ba bi a me try dia nia me hyase e de twi obo no ma wonim oba oso wa be sua brofo na me sio no maka kyerɛ sɛ me de twi no bɛboa o na nsa na watimi atiba kenka brofo ni o ka sa so we no ko na ka me pɛ na je so we ni pa bebre wo papa no sɛ kombesua bebre na so sɛ ya me ne sɛ o sɛ we hunu brofo no nko a dia di enti na we hunu brofo obia build it ofa German language ofa Arabic ofa Chinese ofa French baby am wa idea kakra ho na make ken obia make sure say o man bia o kasa makan obia ye ne bia say obema ne kasa na kosoro obia ama even kwa no with the Britain omutimi nya say o newborn words new eje ensem fofo a omodi hye omukasa no okọ French a omo Académie Française kasa bi a wo French kasa mu a en ekwetini na na enkoyin omo yifrim no de fofo ya den enwemu no ma hye kasa no enti eyade a ya hye ti ye hye bibi sa amawo na so de bu o man a eyeye na so de po akora ni tim speak English school on so ye treat you and also speak English ye French and so ho we speak English because the sa wa makra no na dwen mienu treat teacher who treat teacher on katwi okatwi nso a na se treat teacher no a ne ya kire ne din ye hwe ne din a ne ya pa adwuma bi ama se wonye enti wa ka kire se ne we no kwa bo no o twede mpoko de kasa no maye wo de gina to obi akatwi na so pa ne sana na wa twe na so a o ka se ade ne nye so ya ade nye obi o ya ade nye ne twe na so ne bo a enti obi koka ni kom kasa na se gina so twe na so a ele be twe ne kom kasa enye yo eno de bi ekira be sinne se eyade emre ho na me kire onu mamu a maka se sa kasa na kwa boka obi ne ndi pa pi ya so de no ma me maybe ye program bi na me se na be president TV bi bisa en karefa se wo hwe wo ye hwehwemu a enkra nketwa ba so mo mpri be fie mi no mi ensan nan ba na omo ma so odin pa na yo mo de property mo fie aso omo makan ni pa pi ne menya adwe but e be omo nya research no wo de popa se hwemu yi enkwada eta de bo 42 omo free fie mi no mi ensan ba na ya na omo so odin pa because ni mo ni mo je wo ni mo no ono kasa ye de wo no ne wo ni mo e na wo pese ofo so dani ade no preko pe abra wo fia kasa enti stop that ono sa stop that no wa kama na wura na so na wo nya santi ase no e bi se ni mo je enti ade ne sa ma bi enye kwa bebre so se se na wo ka no se ya hwe ni na da bia speak English again na ye de ne yentimi nya ma ni nyina ye de ne ye bi bone ye kasa na enye ye ze na enye ye nhyehyɛ ni ya mo me nta ze nhyehyɛ ni ye be ye ya kasa no kura no ebi wo ha wo kan na wutia na wo serew obi wa wo kan sante kasa wutia na o serew ade ya kasa no aden aye den kasa na aye den mo me da se wa ko fa ma bane de bia ma sha se e se ma mo nya ma ha se me be obi na ka me be do say about you de bia brofo mo so mo tire do so kan na mo ka ti da wani mani sa o ya san komo na yedi nteno de no mo so mo ka ti da obi akatwi ati o sere mo so mo brofo mo kan mo do mo ifunu hona ye se mo na mo akusua akwati buroni kasa a obi anti bi de bia be ma ke mo so mo ka ti da e di sa me ma kam ko mo kasa meti ana so wo de na wo no wo mpe wo kwa kosi obi de ana akoko obi de no wa san ati ana ka wa usua wo de ana kenye ana ye de no ye hyehyɛ ye nti no otimi kasi obi akatwi wati se me de kasa kwa wi a me kyerɛ wade bi kakra ama man san nyina atie no wo hunu se ye kasa no kwa obi kai se wati no enye ti wati ne ye mum na ye ntwi akasa ne ti no ye se di paneti ba no nti ye
business for back. Yeah, Kobe or tilapia. Oh, 2 years Sabia. Now you're bringing independence. So you must know my agony. Yes, say, be a could say. I'm not a ya to see, but I am in the same BBC ever. Yan son in them. So it's not parliament. Or beats an agreement. Now what the bro. And Penfosa 77 was listening. I heard a man wanting you must say. Yan Pay Nipebia or Wajin Papa, what did that one? Once a year, bro for some. Nana Jim Penny, Nana can it. Na said, Ubianco went to me, jet to say, if I for now, I can't want to mean. No, mum to. Now, small come up, would you them fuck with baby? Yet, yet. And I yanso so ya fa ne se obi a o tebro fo pa no e na nimu nyansa sa na ye before ye fa no eno na ye no bia fa ke on so se ye be ha se ne ya kasa attraction ne ni panati ase se enye brofo obi be kan ene ma e kire se onim nyansa kane no na ya dwene ye se obi ete brofo a ne e fa se onimade e dwe ne kura bo na ka be sine obi timi ka akwawi onimade o na no ne brofo me my obi a me language ase a me ni je language ho no me de me language obi ne je environment ho environmentalist me de language pa na me koma me ko ejina ho ma language ti me ni je language ho no a ne me ti ase pa me ka tro se obi ti bro fan so onimade simple me da se nana bro obi be ti ne se onimade de nana me da se da ko yebenya wo studio ha se na me se nkomo ya head am ma wo the whole day na woni ya din komo pa ya da se for your time and open nana